Your history be not mine or children send ye and Kranza a tin who free touch my Nessene Asante no say 2 hours teso the Otosumino no finance penny our trim. What down what the charge for? Medeni na na oben apia hene ye nkuransa nkwa ben apia dade hene na mete nkuransa bro no anasa nkwa apia bro frɛ ye boasa ɛhɔ na makonwa ɛda na ye frɛ no apia ti mabusua no edin de apia dade a ye te nkuransa nkwa ben bro no ye frɛ ye boasa ɛhɔ na mifi You can say Nkranza what are my Nkranza for edin Nkranza section is saying Nkransa ba ko sɛm no de ɛyɛ de a ye nyina ye nim na yete na to da bi a amamra kwan so sɛbe wo maame anasa wo papa ye nyina dagya so ɛnti nsɛm kakra ye nimfa Nkransa akonwa a ɛyɛ bafo pima konwa no oka ɛwɔ sɛ wugya bi to sɛ mpanimfo sɛ ma no hyase ansa na wɔforo kana nsɛm bi wɔ hɔ no mu a oka ebokuro ɛde ya wo ba ebi soso ɛde animonyam ɛba na de a yenim nyina ne sɛ ɛyɛ nana adudo nyina a wɔyɛ amakom hene enua anasɛ no wɔfa ase kana wɔde na abusua ɛbɔ amantuo sɛ ɔba bɛpɛ baabi atena sɛ bɛtɔ da bi mpanimfo sɛ ne mmienu ɛnsene bɔ mu nana yenim mpaninie a na ɛwɔ mu ntɛm a wo hunu sɛ deɛ aduro ndeɛ wɔ sɛ ɔpɛ baabi na ɔnto so ɛkɔkyekyere ne kuro ɔne abusua a ɛka ne ho no ɛbɔ anantuo ofiri Kumasi amakom a yɛbɛduru baabi a na yɛfrɛ hɔ kɔdeɛ ɛhɔ na nana kwabere kɔdeɛ ɛhɔ na nana adudo nyina a wɔdi kan no sɛ wɔkɔ akura de hɔ no na abusua no hunu sɛ akandifoɔ a ɔde wɔn mo kɔ no na sɛbe wɔayerɛ mu no nti saa deɛ a obiara nkɔ ne deɛ ɛno nti na yɛfrɛ kuro no den kɔdeɛ yes saa ansa na ɔmo na mu ade beduru baabi ɛfrɛ ɔso aduru ɛhɔ no na ɛno so wɔ kwabere hɔ a na gye sɛ nana dudo nyina ne dɔm no na mu a na nana frɛ mu no ɛna ɔhene nana baako a wɔdi ne yɛfrɛ nato ɛnyɛ bafo pem ɛna wɔdi kan ɛde abusua no nanteeɛ nti ato no soso edi mu a konya de beduru baabi a faso beduru no nkwanta hɔ na yɛ mofuo na ɛwɔ hɔ ɔno wɔ mu ɛkonya a odi wɔ mu so a wɔgye kuro no ndi ɔno nso n'akyi ɛna bafo pem so bedi abusua n'anim ɛde beduru kuro a ne yɛfrɛ no nkuransa na bɛto nkɔkora a na yɛfrɛ mu akora mpɔfo akora dasi ɛna akora kisi saa nkɔkorɔfoɔ na ɔmo yɛ abɔfoɔ a na ɔmo yɛ ha ɛde matech da abra broma nso hene nti nana no ɔmo yɛ dɛ ɛtenaayɛ ɛsan sɛ nipa deɛ ugoduru baabi a na nipa ɔbɛgyew no ɔno na yɛ dɛ ɛtena ɛne nti amammerɛ ɛne amaneɛ a na saa nkɔkorafoɔ no ɛyɛ no ɔno wɔ mo asuoma no ɔmo yɛ ɛde boa ɛne nti ɛnam so a na ɛnam so ma sɛbe na afi biara no na yɛbafo pim na wɔkɔ ɛne broma nso hene ɛkɔkɔsom nti afi bi a ɔkɔ a sɛbi obi nim de esiye a ɔka ɛkye kakra ɛna broma nso benkom hene anse ne nifa hene a wɔyɛ foru kurom hene na ɔyɛ tejema hene ba ohyia no ɔhyia den na wakyɛ sei fisɛ na wɔde awɔde kɔ na yɛde ayɛ amammerɛ no ɛna wɔbɔ nasom sɛbi wohwɛ sante hene ba na ɔbɔkuware a wɔdi kan ɛna ne ba ne bafo pim na sɛbe wobɔ hene ba som nya wɔ hene bi asesante hene ba de a na kire sɛ na wanyɛ ne yie nanso nana ɛkɔduru afahyɛ no ase no boroma nso hene teeɛ no ɔpaa ne kyɛw kasa kyerɛ no nanso sɛbe mpra aduasa deɛ de yɛde yɛ wɔ ya no yɛnya wofa yɛ a wɔmfiri wo tire mu da nti ɛma ɛyɛ nana ya yɛ sɛ yɛ ne ya sɛ sɛbe ɔhene ba mu a na sɛbe wo sɛ no hwan sɛbe mpanimfoɔ sɛ aboa bi adɔ sradeɛ wɔsua prako na santehene ba mu a na wobɔ n'asom deɛ na nyɛ adeɛ ɔde bɛkyɛ nti afi biara no na yɛwɔ adeɛ a na tekyi ma na sɛ boroma nso hene de kɔma santehene ɛno nti ɔma no sika futuro nti sika futuro no a bafo pima sɛ ɔde kɔ no ɛna ɔno dane na tuduro
sɛ kane no nso so sɛ na ɔhene bi de atoduro brɛ wo a na kyɛ sɛ wasu awoko yes ɛna ɛnam so maa ne pokuware kadakyia wodi kan ɛne bono man so ɛhene bɛkoeɛ na wɔsɛ n'ahenni no nyinaa ɔkyɛɛ ne nsa ase mu mmiɛnsa ɛna ɔde mmienu maa ne babafo pim sɛ wɔntena so na ɔde baako ɛma Atikyimahene de sɛ obisa me kakra a menim ɛfa Nkoransahene abakwasɛm ho a yɛ menim no no ɛsɛ ɛfiri adebɔ ahyɛseɛ kane tete paa ɛna Santene ɛbɛtwi fa abono ma so ɛgye saa nsase nyinaa ɛde maa ne babafo yes ɛnɔkorɛ sɛ bɛmprɛ aduasa kane deɛ yɛndi a yɛko nyinaa yɛ asase ɔhene no te mu wie ɔko na obubu apere wie a wasa deɛ wɔ asase mu na wafa nti ɔno ɔhene no ne hema kora no Santehene ko kyee no yes ɛde ɔmo yɛ dan ɛkɔ nti da abrɛ no ɛna aboro nkyɛn pem na eguyɛ firi sɛ obi bɛko na ɔkye wo hene ɛde ana kɛ sɛ okuro no wagu no nti da abrɛ no wahoɔden wɔ he na bɛ sɛ wotumi ne koeɛ na ɔtumi gye okuro no die a ne nanka abɔdin apɛ sɛ ɔbɔ ho tumi wotumi bɔ nanso ɔbɛko kyee wo agye okuro ɛne wo nsa ase yɛ dɛ ɛfiri wo nsam ɛne nti deɛ wode kɔ ho aho sɛ ɛwɔ wo no ɛni hɔ nti animonyam ɛwɔ me nyinaa no bɛsi ɛbɛdi Nkoransahene bafo pim hɔ ɛde bɛsi nnɛ ɛna bonoma mu ha no ɔhene bia no hɔ wɔ asase ɛsene Nkoransahene ɔhene bia no hɔ ɔwɔ asase sɛ ɔhene bia ɛfiri ɔne Sɛkyɛdoma se na ɛbɔhyeɛ ɔne ɔfe nso ɔne Mampɔn ɔbɔhyeɛ ɔne Mampɔn bɔhyeɛ asɛ na ɔne Atikyimahene abɔhyeɛ ɔne ɔfe nso ahyeɛ no sɛ wode w'ani fa Nkoransa kuro bi wɔ ɛfrɔ Dom Pass ka nsuo bɔ ɛfrɔ no Poro anaasɛ Mantukwa kuro bi wɔ hɔ ɛhɔ na ɛyɛ hyeɛ no ɛnti nkuro bi kora wɔ ɔfe so kwan no so sɛ daa so no mu nyinaa no ɛhyɛ Nkoransa ahemfo no bi ase ɛfrɛ no Atekwanahene ɔno na sɛ sɛbe ɔhene firi mu a ɔno na wɔsi hene wɔ hɔ ɛde ma ɔfe so hene ɛna ɔne Mampɔn nso so yɛ nkuro bɔ ɛfrɔ Mɛkyinima berɛ nkuro bi wɔ hɔnom ɛhɔ nso so ɛhɔ na ɔno ɔmo ɛko ɛbɔ hyeɛ ɛna Nkoransa ɔne Mampɔn hene koeɛ ɔne ɔfe so hene koeɛ kyɛ sɛ Nkoransahene deɛ ɔnyɛ akofoɔ ketewa a ɔbɛtumi aka n'asɛm bɛtumi aka sɛ woyi Asante Kingdom no nyinaa woyi yɛwura Santehene firi hɔ a ɔhene biara no hɔ a ɔka ɔwɔ Asanteman mu a ɔko sene bafo pim anaasɛ Nkoransamahene Santehene ba ɔko papapapapa ɔne Abasa hene koeɛ ɔne Gyamahene koeɛ ɔne Bana toso koeɛ nti ɔyɛ ɔhene a ɔkoeɛ ade kɔduru Gonja nti yɛfiri ha de kɔsi Bras a nkurotoɔ a yɛsɛ Nkoransahene ase ɛyɛ 267 ɛnyɛ nkuro ketewa ahanu aduosia nso ɛde firi Adawadawa yɛde firi ha de kɔsi kurɔfrɛ Nkyerɛdɛ so a ɛfa sɛ ɛyɛ nkuro abobɔ hyeɛ no nyinaa nti Nkoransahene deɛ ɔnyɛ ɔhene ketewa a sɛbea wɔ sɛ yɛka n'asɛm a yɛka ne saa kɛkɛ ɔyɛ ɔhempɔn a sɛbe ɔsan nso so ɛwɔ tirimudɛ san sɛ sɛbe woyɛ Oyokohene piesie woyɛ Santehene piesie deɛ a sɛ wodi tirimudɛ ɛna ɛto deɛ ɛdena papa wɔ sika wo papa wɔ anu papa wɔ dɔm bɛka sɛ ɔno bɛko koraa ɔto papa din koraa sɛ wɔbɛbɔ hu saa na teɛ nti Nkoransahene deɛ ɔnyɛ hene ketewa saa na teɛ wɔn sɛ Nkoransa obi ako agye nsase awie no kane na ɛwɔ ko no yɛkɔ na kane ni ni anka de wɔ yɛ nkɛmfa de ti ba mɛhyia dɔmayɛ ne kane na nkɛde ne ti aba mɛhyia wo ntim jakere kura wɔtɔɔ yo wɔn no na dani ɛdene na wɔ kasa obi nka bi opie na Asante kura yɛ mahyɛ no Asante bi ne so nkonim na wo dɔma di kura agyemgye wo a wo na ma wo sate sɛ wɔ ba na wo ba sɛ nka wo kyerɛ nyɛ na wo kyerɛ ketewa bi nanso asomdwe yene the world peace ambassador otumfoɔ wɔpenka bɔ mu ɛnyɛ ntɔkwa ntini wɔ baeɛ sɛ de bɛyɛ Ghana bɛfa no ntuma pa afira na Asantuma nso afa no ntuma pa yɛ de afira Nkoransa obi na akwa ɛsa na wagye nsase abɔ ne bo kane yɛkɔ ɔko a yɛbɔ wɔ man na nsase ne yɛgye fa mu nneɛma ɛna wɔ sɛ meyere ne me mma a mo wɔ amakom deɛ mede mo ba bɛtena nti amakom hene ne nua ne Nkoransahene Santehene piesie ne Nkoransahene nti obi de nsase ama ne yere ne ne mma na ɛbrɛ ne dura wo a wɔba akyire a wɔakɔ akɔsua book a obi na atwere de ato hɔ wo ba bɛkyerɛ amamra ase
na de wote sikadwa so sikagya sane wo no so kasa e kire ba bia ne nsa ase koka e ka asante abakosam de obi nim asante ase agye se wo no na akire ase wo ne wo kokira hene se tutu abebio wo na wo be kire asante ase politics ye fa nya asante se mo ye fa nya amanyosem osi politics ni amanyosem ye fa nya ahensem amanyosem ni ahensem brabodie kakraka adamo enti doma hene mra ne ho ase wo mra na o mesom no nsuante na wonna book na abakosua ne parliament ne jai sa e wore de keka ho no won fa sa book no I know my right I put it to you na wote wona woye no enya hinsam o ye wa hinsam ene wa amanyosam ahinsam ne amanyosam abrabodie no eso menua ye fansi ya na ye nya wo bachi de samka sanse wo ka se ye se kasa dodo we enfonso e de wo hia ne akoka asaba ni kwase ye de ye ka nanso wo suru we hata we si ye be sai dia ye twa ne sai nan sai ne de ye sum sikadwa asom sante hene osiye nyina ibewu akọ pia ni ese na na ebe ye odwira bi eno wate ho minua odwira de sabi yentimi nkom bebre nanso ya amane ye bedwira santemai ho abosom ne a honhoma ye de kokko gi asante besi ho nyina ebre no duru a ye befiro mu nyina ne ya amane ne amamre se fata ne ya pepa asantema ye fi ne ya hohora asantema fi musuo ne san bia ya prapra ne nyina ye den every honum na no so duru honum a yegusu aye sua hunim de duru honum na ja bere wo mu e ba betena fidie kro ya so na motum nsa so frɛ ye beba ne nso ya ba bekire ya dwen ti amane ne amamre de da ne da nyina bia na de hye bedi akwa Dumasa TV e ho na no kon no benya ye den e di afri media be ma je cheka na ono so ebe wura amamre kakra social trend ne all the social media handles do hu no honum na wo so wasua de e di afri o ye nima de afa ne ye sua benefo se ye pa ebe hu ntimi ye kekere boa sebi enti ye kasa no ye kana fom so be ma na de ayi dai wo di ache ye comment section wo mi se mo be di atam ni nyina ye kire ko ye tikwa asem na so ye wura ba be twadwira de ye besere se obi ya nto ne niam ayi Dumasa TV wo YouTube, Facebook, TikTok, baby abi wo Dumasa TV wo honom. E ho na aduana de hie. Meji madwade bia na me nua be ma so. Na wotwe bia oto ne safre me so ameba wo GH Kana TV. Na wa subscribe dwumadie no wa share dwumadie no so ama dwumadie no aye fefefe. Dane de nyina de ye nim no eno ne ba be wese gu ho. Obi mfa asante ni mu nya fom abere be mana fa no ho adi. Sabi wo ma ya kwase ni bi ofiri ha so akwaye president ana wakwakodi man hene e wo bi kuro so ene asante enyansafo nko a ene wa asante me medamase.